Hallelujah. Radia da wasi bebre wo ye kese. Ewade nyina mu sanya wo na wo ye na fa. Awurade wo wiase nyina nkan wo ye afa dodo wo twitwaje ye na boye ho ban. Awurade bosumi foforo mu nso wa hye ho ne onyam wo ye nso. Ayeye ne nkanfo ne ntonton ye wo dia Awurade. Ye da wase se wo de ewura na wo hwe foforo mu. Ye mpa bo nyina ne se Awurade ye dan wo ye de ho nyina to wo so. For wakwan Awurade na siesie ye ma wo ho ewo Jesus Christ din mu. Awurade ye bompa ye se nyame nkronkron na nso be kasa akire ye ewo Yesu Kristo din mu. Obi biara hawa amane kwada nda bi eda ne so Awurade na watwi yi mu yi wo be yi wo ho adi akire ye no wayi efiri mu na wo de wotutu ya nam esi yie ewo Jesus din mu. Ye koso bompa so obi biara ne ho emfa no nso Awurade be sane yare no aye yakoma so ahwede nyina ma ye ewo Jesus Christ din mu. Amen. Adofo ye bompa ye behwe nyame asembra ya bompa ye wie na mema wakwa abade ba oti ase sanjumedie yi so onyankopon aba wa osompekeni Jacqueline eni na nyame na meso de nsem bro ye nyina yi adofo ye befa ya kinkan sem no efi Korintofo metoso mienu eti enkron chichemu nsia kosi dunom na ekasafa oma ho na Paul etwi Corinthus afo na adwene gina so na nyame nkronkron so twi adwene gina so se okueni a odua aba bebre no otwa bebre na momokueni a odua ketewa bi no otwa ketewa bi eno nti o se obi biara nsese wona akoma ne opese oye oyima na enyame memfen so na onyankopon dɔne a ɔte n'anim ema afi onyankopon nso so ɛbasa na ɔno ɛbɛdom wo a wuyi ama no na ɔbɛdom na esansa wo fi upemu na wuyi nti ɔno nso so bɛfini pemu yi ama wo amade nyina wonye bibia wo nso betimi de ehyira afoforo yenka se esuafo no hye asafo nase no Bible say omo yomo bibia kwasafode ne wo bi ema ne oni bi ema oni bibi ema omo nyina enya ne ombedi ne ombehye ne ombefra. Hallelujah. Na tresem ne koso ka say ye de amamokwa eno ntemo nso mo fama omo ehia omo no kwa evi se basa na onwuma pa no nia waye na doye no ebekai na onyankopon ebasa de nyinara ode aduaba ema okuafo ne se de ebe yo betimi okuafo no dua aduane nso befiri mu aba na afoforo nye biedi saa kwan na so enso ena ofa so nso opeja okuani no ne no baye efise so yi ne yemoma odua onyankopon na neto nsupa eguso saa na yenso so yefiri epem eyima onyankopon be hyira yen emroso o se akwanyine mu no onyame ebedom yen na yenso so yetimi enya ne ode adom yen ni bi eyibi e de abo afoforo enti eniama mienu ne yehunu wa ha se wo oma dwumedie mu a omo a ehia omo no se uyima omo a omu hyiraw na omo de enigye nso so eda Awurade ase ebro omo da wase no na omo sra nyame nhyira ma wo no na omo de Awurade ase nso se Awurade ama omo ne ehia omo sisa ne ma mienu nyina ba be ye nhyira ede ma wo enam se wafa oma dwumedie yi ede ato ho so na so nyame afrɛ wo abemu eniti yi no akoma pemu enya amenfi so nyame ya adom a bronya ya ebe odofo yi wo yam na ya adoye obi oben wo ni on ben wo nso na bebi a wonni anase wonnim inti wontimi emfa bebi enko no so la gratie eton safro se beboa yen ewo bronya bosome mu afi bia ebedu bronya yeye adoye Awurade nhyira ye nyina na oma yen asempakafo emma no na Awurade nam so no mfa nhyira wo na wenye bi nso aboa afoforo ye de Awurade ase ewo saa kyadue yi a ebro so ebro adwene ntiase so yi efise se
onyame ma kwan sɛ yi ma na nyame nso ayɛ krado sɛ ɔno nso ɛbɛhyira. Onyame nhyira no ɔnyɛ ɔkɛseɛ na onyame nhyira wahyia mu. Yɛ asampakani ɛma Awurade ɛnɛ nso na kyɛ asɛm no na fa Kristo ho dɔ ne mmɔborɔ ho nsɛm no ma ɔfoforɔ nso. Na sɛ wankyɛ no osane wɔ n'ani onyam mu a yɛmu biara nyɛ ɔyere aba na mmom yɛde anigye ahyia no kwan. Onyame nhyira no so aba wɔ da yi mu na yɛbɛhyia ɔkyena nso so. Bye bye.